Kɔ na wɔn ɛmo na waa wohwɛ hwɛ no wansere no. Don't laugh at this one, don't laugh at this one. Information ne kyerɛ sɛ Na ataadeɛ bɛn? Asɔkwa oh, Asɔkwa ne din de Christian Owusu ɛdɛn kyɛ sɛ aberanteɛ ne din yɛ Richard Nyantakyi. Na wɔyɛ presi ataadeɛ. 44 years ayi wɔgyina hɔ a ɔdirect traffic na ɔdirect traffic, ɔde tuo kɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Dabi, sɛ robbers bɛba abɛtwam. Oh no. Oyi sɛ, ah, dabi, mi n'ataadeɛ yi anaa panin bi di ano bɔbɔ ho ma no. Police ataadeɛ. This is a police officer. Adɛn ba kyɛnkyɛn ɔsɛ ɔkakra ayi ayi sɛde wayɛ n'anim no sɛde. Ebi a height de bi a ka ɔka kakra bi a the way the only connection ɛwa no so. Ɛna ase ne Asɔkwa. Eyi man kyɛnkyɛn. Kyɛnkyɛn sɛ wonim no a, mesrɛ yɛakye no. Ah, yɛ wɔ adanse asɔ. Na yɛse commander twam ɛna ohun sɛ aberanteɛ yi yɛ adwuma fine fine, ɔdirect traffic ne direct traffic no, ɛna tuo bi ɛtwe ne nkyɛn mu. Ɔhwɛ ɛtuo no akura no, wohwɛ ano no a, wohu sɛ ano no awe n'akye kakra, nti no n'adwene yɛ ne sɛ tuo wei deɛ bɛyɛ sɛ water pistol anaasɛ nhyɛ da nyɛ tu papa. Nti ɔbɔ pinkyɛn no kakra na ɔwɛn no ɔkɔrɛ sa na ɔnso gye so ɔkɔrɛ sa, but the way a ɔgye so ɔkɔrɛ sa no na asɛ n'ano no ɛwo so style style bi. Ɛna obisa ne sɛ ne service number ɛyɛ dɛn? O service number ɛyɛ dɛn a ɔbɛbɔ ne telephone number? Oh, Kofi, me ne panin ne nya adwen. Service number kyerɛ sɛ? Service number, polisi ni a ogyina hɔ yi. N'ataadeɛ yi. Wɔkɔ police training. Wohwɛ mu a, biribi bɔ mu a ɛkyerɛ sɛ wɔwɔ service number. Hwɛ ataadeɛ yi. Ɔsɛ ɔyɛ polisi ni. Ah, polisifoɔ yɛ a na wɔn din ne wɔn ade mbɔbɔ wɔ wɔn bo so. Papa, ɛdeɛ na bɔ no bo so a nti wokɔbusa service number? Ɛhɛn, ɔyɛ polisi ni. Wɔn mu bisa no sɛ, Nyantakyi, sɛsiɛ sɛsiɛ yɛ a yɛkasa yi, woyɛ adwuma no fine fine fine, traffic yɛ ɛkɔ so wɔ area ha nyinaa no, o direct fine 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 fine. Wadi mfie sɛn? Wɔse 44. Wataade onya ne hɔ, ɔsɛ meyɛ polisi ni. Na wɔn sɛ, ah, na woyɛ sure? Wɔse an o service number yɛ dɛn? Ɔse 024. Ɛna wɔn hunu sɛ Oga matter no like people. Ɔyɛ fake, nti yɛakye no. Ti sɛ ebi a baakyɛ wobɛhwɛ no sɛsi a, wowɔ wo TV no ho deɛ a, no problem, ba wowɔ Facebook a, wobɛtumi ahwɛ no. Problem a aba no sɛ ebi mu ahy ɔmo nhwɛ mu sɛ sɛn. Ebi a no wɔn fa nye obi sika, rather wɔn boa ɔde ma direct traffic traffic. kura. Na apolisifoɔ yi Dabi a o, na ebi wɔ direct traffic onya tuo no wɔn Ebi tuo wɔ- yɛ kura ni Sɛ yɛ ka no sɛde wɔsi osi wɔhwɛ kura yɛ tuo no a mu wɔsi kura no water pump. Sɛde osi kura tuo no mu kura kyerɛ sɛ na no ɛna n'ano nwi no so wayɛ ne sɛ time hɛba ɛyɛ aberanteɛ no ɛyɛ a ɔbaa no. Kofi, na wɔn wɔ issue. Dabi, ɔne mi ni issue wɔn so issue na de na de dabi, hwɛ n'ano nwi no, nyɛ saa ne teɛ. Ee, time hɛba anɔpɛ ekɔ sɛ. Dabi, hwɛ n'ano nwi no, ɛnyɛ bia pɛpɛɛpɛ yi wo ba yi. Ɛna wayi na bɔdwe no so fine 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 te sɛ polisi ni pɛpɛɛpɛ. Na wɔn no. Pàtó polisifoɔ a mo ti anɔpɛ yɛ kyia mo, mo bɔ adwuma ba aberanteɛ yi deɛ deɛ ɛhɛn. Okay, this wokɔ yɛ dɛ wode nsa kɔka ne he, ɛnyɛ straight dress, ɛnyɛ straight dress, ɛnyɛ. Polisifoɔ no yɛ wɔ top sɛ ɛma mo ana? Mesrɛ polisifoɔ na wɔn tie no, ɔmmie hu wɔn nhwɛ no wɔn. Pàtó woyɛ polisini a, wobɛtumi agya comment ɛwɔ hɔ ma yɛnhwɛ sɛ ɛtumi ba sɛ bi a mo ataadeɛ no mo si na anho na mo de box iron ɛto a, ɛtumi yɛ sɛ yɛ anaa? Anaa de wotu pa kyerɛ sɛ box iron na ayɛ ne tenten sa because wei ɔ nana yɛ afɛfo hyɛ a hwɛ n sɛ ɛbɛduru ne nantu. Sɛ anho a, woto a, emu twe. Wash and wear. Yɛ ataadeɛ biara a anho no, sɛ woto a, ɛma emu twe. Nti wei ebia na anho ɛna ɔsan hyɛ ne sudi. Wode apolisifoɔ ne mmoa yɛ because wei sɛ no menim sɛ mo service ni mu no, mowɔ top bi a ɛyɛ aduru wo nantu wɔ hɔ saa na wei ɛyɛ jacket anaa sɛ ɛyɛ normal police uniform? Mpakyɛ, wo na onim polisifoɔ no pa ɔmo ahoma wanse na ɛdɛn inspector anaa dɛn? Yɛn constable ahoma wei no, Kofi, sɛ ahoma no koraa sɛ yɛ different kakra. One thread. Ah, na ɔma ahoma no yɛ bɛhyɛ ɔmo bɔtɔm saa. Dabi o, Kofi, ahoma no yɛ a na ɛhyɛ ɔmo amɔtɔm sɛ ɛfa ɔmo adeɛ na ɔmo ɛyɛ a na ɔmo de ayɛ ne sɛ akye no wɔ ɔmo abati no na afa abɛfa wɔn ha. Wei deɛ anɔpɛ menim sɛ supo tie ɛsɛ fasata. Nti ɔmo nya no. Nti mesrɛ supo kyerɛ yɛ wɔmfrɛ no wɔnkyerɛkyerɛ nhoma no mu ɛna ahoma wei asɛ fa no bɔtɔm wɔn sɛ pocket no a yɛayɛ no aka abɛfam wɔn apoma afra ɛna afo na wɔtoɔ mu saa na menim sɛ n'akyi apue. Yɛbɛkɔ akɔgye details ɛwɔ saa asɛm yi ɛho na yɛahwɛ sɛ because ebi mu ahyɛ ase ɛtwerɛ comment hɔ sɛ he should be forgiven at least. Na ɔyɛ adeɛ na ɔdirect traffic. Nti the fact sɛ ɔdirect traffic ne deɛ, yɛmfa nkyɛ no sɛ mpo ɔnyɛ polisini koraa no a, wayɛ adwuma pa. N'ataadeɛ no ɛhyɛ no na ɛnhyɛ da nyɛ correct papa, but wokeka no nyinaa si ani a, ɛyɛ fine. Nti yɛnhwɛ na yɛmfa nkyɛ no. Let's move on to your next issue. Ansa na yɛba bɛwura saa issues yi nyinaa emu anɔpa yi, ɛyɛ next issue ɛyɛ yɛbɛdi wei ho nkɔmɔ. Yɛbɛ